Awurade ase sɛ ɔnam adom tumi ne ahoɔden so na ɔde akyɛ wo ɛna me. Awieeɛ berɛ yi, mpɛmpɛnsoɔ a yɛadu no, sɛ yɛammie w'ani na yɛammoa wo ampagya wo gyidie ansi baabi a, wiase dadwen ne haw ne nnɛɛdɛɛ bɛyi wo afiri adom no mu. Ebio, wo nso a wobɛpɛɛ sɛ wobɛba Kristo nkyɛn no, woanhwɛ a abamubuo bi ne nipa no asɛm bɛma wafiri Nyame mu ama wo koraa kɔn nnɔ sɛ wobɛba Yesu Kristo nkyɛn ɛma wo kɔn nnɔ. Nti anɔpa yi mesrɛ tiefoɔ sɛ baabi a wowɔ, baabi a wote, baabi a wogyina, bɔ w'adwene mpɔ sɛ nsɛm a yɛn Awurade Kristo nam me so ɛde brɛ wo no wobɛsom na ade abɔ ɔbra. Amen. Amen. Heaven ɛwɔ hɔ. Heaven wɔ hɔ. New Jerusalem ɛwɔ hɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛɛ maame nka ne sei. Wiase afa na nyinaa obiara kyekyere ne man. Wate aseɛ? Ghana ha president a ɔte akonnwa so yi ɔfɔ so asɛ nneɛma bi a ɛwɔ so ɔyɛ ɔtumi yɛ. Ɛno nso wowɔ Nigeria Nigeria president try sɛ ɔno nso bɛyɛ ne deɛ. Wate aseɛ? Nti wiase afa no nyinaa no obiara try so ɔbɛkyekyere ne man. Nti atwa sɛ Christ nso ne man a wateɛ ne Christianity no ɔno nso try sɛ ɔbɛkyekyere ne man. Na ade ase na nka Awurade sɛ sɛ wawie ɔsiesie ɔman no awie ɔno ne man no owie ansa repɛ owie a wawie wate aseɛ na ɔba bɛfa nipa bi afei asase wei so na ɔde wɔn akɔ na ne wo dawuro na wɔyi ɛse yɛ mmɔ nkyerɛ nipa nyinaa sɛ wɔn a wɔpɛ sɛ woyɛ involve wɔn a wɔpɛ sɛ woyɛ involve ɛwɔ n'amammuo mu saa na wasa ne ka no anaa ne man mu no bɔ wadwe mpɔ sɛ nsɛm a meka no nɛ yi wobɛsom asɛ woamfa a memekyekyere wa ɛnyɛ ye sɛbi obi nsi turo dɛ ɔmatoa ɛna wobɛtumi de pɔnkɔ akɔ nsuo ho sɛ ɔnkɔ nom nsuo odu hɔ na wɔsɛ ɔnom a wokirim no hwe hɔ ɛde funire si n'ano sisɛ gu mu a ɛnyɛ ye wate aseɛ nti yɛde ɛdawuro na ɔse yɛ mmɔ nkyerɛ wo deɛ ne ho adwuma na yɛn nso yɛgu so a yɛyɛ na me wɔn nhyira wo jo deɛ bible no kɔ ɔde sɛn deɛ bible no kɔ John Yohane asɛmpa Yohane asɛmpa etire num na yɛn awurade Kristo se memfa nsɛm wei nso ma wo menim ne yie sɛ ɛbɛboa wo Yohane asɛmpa etire num ne nkyekyɛmu baako bɛsi nwɔtwe ne nkron ti asɛm no ye sɛ nsɛm a wɔha no yɛbaabaa mu ne yɛde ma wo na wosɔ ba you be blessed wɔnsɔ mu a mekyekyere wa ɛnyɛ ye mememfɔ so obi sɛ kyenkyere atie me nanso nhyira ne nipa a wɔbɛtie asɛm no adi soɔ nhyira ne wo nhyira ne wo jo yɛnkenkan John chapter 5 verse 1. Verse 1. Ɔsɛ Bethesda bubuani no ayaresa. Ɔsɛ Bethesda bubuani no ayaresa. Yei akyiri no, Yudafoɔ afahyɛ durui, na Yesu kɔɔ Jerusalem. Kɔ Jerusalem. Wɔ Jerusalem nyantere pono kɛseɛ ho a wɔfrɛ no Hebri kasa mu sɛ Betesda a ɛwɔ ntwonoo num. Ntwonoo num. Na yeinom na nnipa pii, ayarefoɔ. Nnipa pii. Ayarefoɔ. Ayarefoɔ. Anifirafoɔ. Anifirafoɔ. Mpakye ne wɔn a wɔn fa wuwuo deda. Mpakye, mpakye. Ɛne wɔn a wɔn fa wuwuo. Le deda. Yes. Le twɛn nsuo no wosoɔ. Twɛn nsuo no wosoɔ. Na ɛduru berɛ bi mu a ɔbɔfoɔ siane ba tadeɛ no mu bɛhono nsuo no, na deɛ nsuo no hono akyi no ɔdi kan kɔ mu no, yadeɛ biara a ɔyare no, ho yɛ no den. Na nnipa bi wɔ hɔ a wɔadi mfirinhyia 38 n'ahoɔmmerɛ mu. Ɔno na Yesu hunu sɛ ɔda hɔ, na ɔtee sɛ wakyɛ no, ɔka kyerɛɛ no sɛ, Wopɛ sɛ wo ho yɛ wo den anaa? Ɔyarefoɔ no buaa sɛ, Owura, menni onipa bi a sɛ nsuo no hono a, ɔde me bɛkɔ akɔto tadeɛ mu. De bɛkɔ akɔtom. Na mekɔ a na obi adi m'anim kan kɔ mu. Yesu see no sɛ, Sɔre, yi wo kɛtɛ nante. Na ntɛm ara, onipa no ho yɛɛ no den, na ɔyii ne kɛtɛ na ɔnante, nso na da no yɛ homeda. Meda ase. Wotie? Yɛ kenkan asɛm yi a, ɛyɛ asɛm a asi. Wɔnyɛ story. Dabi. Dabi. Ɛyɛ asɛm a asi. Ɛnyɛ story. Waka sɛ wei ɛyɛ story. Ɛyɛ asɛm a asi Yesu pɛ so. Yes. Ɛna ɔka ho asɛm. Amen. Amen. Bethesda ɛyɛ kuro. Ɛyɛ kuro te sɛ memfa no sɛ Kumasi. Bethesda yɛ kuro ɛwɔ Israel man mu. Na wɔn wɔ tadeɛ bi te sɛ Lake Bosomtwe. Ɛtaa kuro no mu. Wate aseɛ? Na nsuo no ɛnyɛ dwuma biara o. Yɛn nsa nom. Yɛn nkɔsɛ nware. Na adwuma a nsuo no yɛ nyinaa no ɛne sɛ every year bɔfoɔ bi aba abɛhunu nsuo no. Na nsuo no hunu wie a ayarefoɔ wo a wobɛdi kan atɔm na ho atɔ oyareɛ no kɔ obiara nhyɛ no nso nsuo no gyene a wotɔ mu a ɔhɔ ntɔ ɛna sɛ bofoɔ no maa nso a nsuo no tɔ mu a ɔhɔ ntɔ bofoɔ no nso ɔba once a year. Amen. Once a year. Wotie nsɛm no a ano ɔden. Once a year o na bɔfoɔ no apue. Ɔba nso ɔnkasa wo na aduru so. Ɔba nso ɔnkra mo. Wɔne bɛteɛ no ahoro nsuo no na ɔkɔ. Ɔhuru yɛ ɔfiri mu kɔɔyɛ no a wɔabɛdi ka atɔ mu no wona anya ayaresa. Na ɛnyɛ kɔmɔ. Tutum sɛ competition na ano ɔdene. Ano ɔdene o. Ayarefoɔ nso gu hɔ. Anifirafoɔ, mpakye, emum. Wɔde sae. Wɔn fa wuo, wɔn deda hɔ. Mepɛ sɛ mede di nkɔmɔ kakra. Yɛ asɛm no yi. Bɔfoɔ no ba every year. Na mepɛ sɛ yɛdi nkɔmɔ de firi baabi. Ne yɛde abɛsi hɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Tiɛ ne yie. Ɛyɛ Mose mmara no mu. Mose mmara no mu. Awurade ma wɔn yɛ apam adaka. Ɛyɛ mercy seat. Tiɛ ne yie. Ɛyɛ tent ɛwɔ Israel a wɔde apam adaka no ɛkɔsii mu. Na every blessed year ɔsɔfo panini a ɔwɔ hɔ that year no okum odwan na ɔde ne mogya anaa okum aboa menka ne saa na ɔde ne mogya apata mu ɔmaa no apata ma ne ho sɛ ɛbɔ ne fakyɛ mu ɔmaa no sɛ ɛbɔ ne fakyɛ ma ne ho na saa ɔde sɛ kronkron bea ne kronkron mu kronkron bea no ɛwɔ mu nkyɛmu mmiɛnsa obiara nhyɛ no nso ɛwɔ mu nkyɛmu sɛ mmiɛnsa. First step ɛyɛ adu hɔ. Adu hɔ no ɛyɛ stage a obi a ɔtwam wɔ outside ehuru hɔ. Obi a ɔtwam bi ehuru hɔ. That is the first stage. Second stage ɛyɛ kronkronbea. Ɛhɔ nso no woyɛ nipa a asɔfoɔ no bi wɔ hɔ. Mm. Na ɛhɔ nso no deɛ wɔn ni sɛ yɛho firi wo minim. Ɛbɛsi wo nan ase. Mm. Wɔn nso so obi wɔ akyiri a wohunu complete. So ɔde aseɛ fine. Ansa na wabɛduru kronkron mu kronkronbea. Kronkron mu kronkronbea deɛ yɛasili. Mm. Ɔpono da ano. Wowura mu pɛ ne atom. Obi nhu, wo nso nhu obi. That is kronkron mu kronkronbea no no. Obi nhu, wo nso nhu obi. Na yɛn nsa no nso sɛ sɛ Awurade Nyankopɔn yi ne ho adi a, wɔn a wɔwɔ kronkronbea no yɛnhu no. Wɔn a wɔadu hɔ nhu no. Agye wɔn a wɔwɔ kronkron mu kronkronbea. Wɔn na ehu no. Te asɛm no yi. Ɛna obia nso a listen and listen good mm. obi a ɛɛ ɔde sɛn wɔn kunkun mu kunkun bia no mhm. wɔn hyɛ no nso sɛ wɔyɛ nipa soronko mm. na ataadeɛ nko different koraa ataadeɛ a wɔhyɛ mhm. ɛde akɔ hɔ no nko mm. wɔyɛ nipa a yɛasra ne ngo. Wọ́n aseɛ yɛsrɛ ne ngo special. Amen. Amen. Yɛsrɛ ne ngo. Nti ɔkɔ a ɔpata ma ne ho first. Ɔpata ma ne ho. ɔmaa no second. Wate aseɛ? Ɛyɛ mogya. Go be Hebrews chapter 9 27 down. Hebrews chapter 9. Verse number 27. Verse number 27. Ɔse, na sɛdeɛ ɛda hɔ ma Hebrews chapter 9. Yɛ kan bra aseɛ. Hebrews chapter 9 verse number 27. Kan. Ɔse, na sɛ dɛm nipa so bɛwu prɛko pɛ no wɔ ne kyerɛkyerɛ mu bɛba no, saa ara nso na Kristo a ɔde ne ho bɔ afɔdeɛ prɛko sɛ ɔnsoa nnipa bebree bɔne no, bɛkwati bɔne ayi ne ho adi ne mprenu soɔ akyerɛ wɔn a wɔhwɛ no kwan no, Ɔhwɛ ne kwan no. de kɔ nkwagyeɛ mu. Kenkan. Na ɛn, verse 10, chapter 10, verse 1. Na ɛnam sɛ Mmara no kura nnepa ba no sunsum na ɛnyɛ nneɛma no suban ankasa nti, entumi mma sɛ afɔre korɔ no a wɔbɔɔ no daa afe no yɛ wɔn a wɔba mu pɛ. Na sɛ asɔrefo a wɔatew wɔn ho prɛko nni bɔne ho ahonim bio a, ɛnka wonnyae afɔrebɔ anaa? Na mmom bɔne ho nkae wɔ mu daa firihyia. Meda ase. Adeɛ baako a hyɛ no nso ne sɛ, wɔbɔ afɔdeɛ no every blessed year. Every blessed year. Na sɛ sɔfo panin no kɔɔ na sɛ wɔyɛ bɔne bi a, ɔma bio. Yɛku no. Ɛna sɛ ɔwu nso a, obiara ne wo kwan sɛ owura kronkron mu kronkron bia ɔkɔtam no. Nti wɔbɛkɔ a na wɔn de ahoma bɔ n'asene. Amen. Sɛ sɛ mfumu bɔne bi wɔ ne hɔ na sɛ owu a na wɔn atwetwe no. Fine. Na ɔpete mogya no a obiara nhyɛ no nso. Ɔbɔfoɔ bi ba. Saa na wɔn kaa no but nyɛ bɔfoɔ. Ogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛsan so wɔn yɛ nipa nti wɔfa image of angel. Na wɔde appear that is Christ. Amen. Ɔba ɛbɛgye mpata mogya no. Na saa mpata mogya no adeɛ a ɛyɛ ni. Mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ nɛ. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. According to Psalms, ɔso ɔnom mpapo mogya. Onyame ɔnom mpapo mogya. So ɔde aseɛ. Nti sɛ yɛpata no abɛgye a ɔnom. Mepɛ sɛ obiara te aseɛ. Ɔse ɛserɛ so mmoa wɔ me. Ntakraboa wɔ wiem wɔ me. Wate aseɛ? Nnipa nso wɔ me. Na me asafo awurade menom mpapo ne mmirekyie ne nnwan mogya. He said, our Psalms. Na mepɛ sɛ obi a ɔtie me no ɛntie ne yie. Sɛ ɔsane na ɔbɛgye mpata deɛ no a straight baabi a ɔde no kyerɛ n'ani kyerɛ ɛyɛ saa ɛyɛ kan sɛ lake yi mu. Amen. Obi Psalms. Ɔsane aba saa tadeɛ no mu. Obi anhyɛ no nso. Nti tadeɛ no a wɔbɛhono no no, wɔyi so that blood yɛ a wɔabɛgye no na wɔde ahono nsuo no mu. Amen. Na ɔhono mu a aboa no mogya no ɛsiane sɛ ɛnyi bɔne hɔ nti ɛkata so na ɔde agyina so asɛ nipa baako yadeɛ. Wate aseɛ? Ɔde gyina no ɔde asɛ nipa baako yareɛ. Ɛyi nipa bebree adwene sɛ ɔbɛgye mogya no a ɔnom. Amen. Ɔnom mogya no. Mepɛ sɛ nna no obiara adwene yɛ ne fan ɛwɔ deɛ ɔde yɛ. Nti Jesus maayɛ no ne saa mogya no a wɔn gu na wɔn kum aboa no afeafe no adwuma a na Kristo de yɛ no. Amen. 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 Kenkan. Psalm 50 verse 7. Ɔsɛ me man mu ntie na mede kasa Israel tie na mede bedi w'adanseɛ. Medi w'adanseɛ. Me Nyankopɔn meyɛ wo Nyankopɔn. Ɔsɛ Nyame yɛ Nyame. Ɛnyɛ wo kum afɔdeɛ nti na meka w'anim. Tie ha ye, wo kum afɔdeɛ ma menka w'anim. Ɛnyɛ wo hyeɛ afɔ, na wo hyeɛ afɔdeɛ wɔ m'anim daa. Ɔse wo hyeɛ afɔdeɛ duru m'anim da biara. Meremfa wo, meremfa wo fie mu nantwinini. Meremfa wo fie mu nantwinini. Nnwammuo mu mpapo. Wo na nnwammuo mu mpapo. Ɛfiri sɛ kwaeɛ mu mmoa nyinaa wɔ me. Ɛwɔ me. Ne mmepɔ apem so mmoa. Mmoa a ɛwɔ mmepɔ so. Menim mmepɔ so ntakra nyina, ɔse me, menim mmepɔ so ntakraboa nyinaa. Ntakraboa nyinaa, Nyame ni wɔn. Mmoadoma nyinaa wɔ me hɔ. Yes. Ɛkɔm de me a, nka merensɛ wo. Nso. Na wiase ne mayɛ wɔ me. Medi nantwinini nam. Obisa wo. Na menom mpapo mogya. Medi nantwinini nam. Eh, na Na mpapo mogya menom. Wow. Fa waseda bɔ Onyankopɔn. Gyeme so amen. Amen. Mpapo mogya nyame nom bi da. Ɛna nwanini nam ɔnye bi nso da. Dabi. Obisa ɔnyɛ ne hwee. Wọ́n aseɛ. Yes. Nti wɔn ko wɔn a adeɛ a wɔn ni sɛ ɔbɛgye mogya no. Ti asɛm ni ye. Ɔkata nipa bɔne so so wɔyɛ sotie na wɔyɛ saa adeɛ no nti wɔde adeɛ kɔva nipa bɔne so na wɔyi so blood no. Obi ntiri ni ye. Yɛka ne sɛ na ɛkame a sɛ ade nyinaa na ɔde mogya te ho. Ntumi nte hwee ho. Aye. Hebrews ni aka. Mogya no nte nipa bi aho ɛkata nipa bɔne so. Those days no. Those days. So ɔde aseɛ ɛkata nipa bɔne so mmirekyie ne mpapo anya nkuku ne mmorɔnoma mogya no na ɛkata nipa bɔne so. Nti Christ oyi saa mogya no a na ɔde kɔ tadeɛ no mu. Adeɛ a tumi yɛ ɛyɛ nipa baako ayaresa. Amen. Amen. Adeɛ a tumi yɛ ɛyɛ nipa baako pɛ sɛ ayaresa. Ayaresa. Obiara nhyɛ no nso. Nti wɔde hu nsuo no a wɔabɛdi ka atom no na wɔanya ayaresa na akɔ fie na mu a maka mu gu hɔ. Amen. Amen. Na yɛne nkɔmmɔ kakra mepɛ sɛ atiefoɔ tie me ne hyɛ no nso. Bethesda subura no ɛwɔ ntwonoo sɛn enum. Akwan a yɛde kɔ nsuo no mu no ɛyɛ mako mako five. Obiara nhyɛ no nso. Ɛyɛ kwan mako mako five. Hyɛ no nso. Na Christ nya maayɛ no na nipa no bi dida ɔmaayɛ a yɛka no asɛm yi na wada hɔ almost 38 years. Ɛdi wɔn mu a ɔkɔda hɔ 5 years ansa na yɛawo Jesus Christ. Sɛ ɔte ma seɛ ɔkɔda hɔ 5 solid years ansa na yɛawo Jesus Christ. Ɔte ma seɛ yɛmu sɛ sɛ na ɔwɔ how many years ɛna yareɛ no bɔɔ no. Sɛ obi yare kɔda baabi 5 years one year 2 months nipa werɛ fi no. Sɛ ɔde aseɛ na 38 years ɔnka busua hɔ. Sɛ ɔde aseɛ Christ nso hyɛ da ɛna ɔmaa no da hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'asɛm bɛba mu. Obiara nhyɛ no nso. Fine, yɛni nkɔmmɔ. Ɛkwan no a ɛyɛ five no, ɛyɛ Christ ne din. Ɛyɛ Jesus edin. Tie ne yie. Saa kwan num no so ɛna ɔbɛfa so de agye nipa. Gyeme so amen. Amen. Saa kwan num no so ɛna ɔfa so gye nipa. Na that five laws gyina hɔ ma grace adom. Amen. Egyina hɔ ma grace adom. Sɛ no nso. The first word ɛyɛ letter J. What do you say? Yes. That J egyina hɔ ma judgment. That J no egyina hɔ ma judgment. Judgment. Atemmuo. Wogyina so anɔpɛ amen. Amen. Ma menka nkyerɛ nnipa nyinaa sɛ Awurade nkɔti atemmuo. Oh. Ɛmfa nnipa nkɔ ɔsoro ahemman mu da. Amen. Wode aseɛ wɔnam atemmuo so apam apam dada koraa no mmara no bu atɛn. Wode aseɛ mmara no ayɛ nneɛma ebu atɛn. Mepɛ sɛ obi a wotie me nnɛ tie me yie. Obu atɛn. Fine. Nti nipa biara no a wote asase wei so no make sure sɛ nti na ɔse I am the way, the life and the truth. He is the way. John 14 verses I think 6. Christ say I am the way, the life and the truth. Obiara nsa no nso. Nti Christ is the ɔno ne kwan no. Yɛ a wobɛfa so akɔ saa ntadeɛ no mu akɔnyi w'ayaresa. Ɛno yɛ honam fam ayaresa o. Mepɛ sɛ obi a wotie me tie me yie. Amen. The first letter ɛyɛ judge. Judgment. Mepɛ sɛ wɔte aseɛ. Nti sɛ wohwehwɛ ayaresa bi ɛwɔ Awurade hɔ a, sit down and judge yourself. Good. Sɛ wofata. Wohwehwɛ fahodie ɛwɔ Awurade hɔ a, judge yourself first. Sɛ wofata. Mepɛ sɛ wɔte aseɛ. Ɛyɛ message ɛyɛ simple. That's right. Wɔnhwɛ yɛ ɔbɛyɛ sɛ ɛɛ ayi ɔkɔda asubura no ho na Yesu kɔɔ hɔ. Ohu asere. Amen. Amen. The first way no ɛkɔn no yɛ five. First one ɛyɛ J. J. Second E. E. Internal. Good. Ìbàtí wọ́n ti aseɛ. Yes. Internal ni yɛ deɛ nkwa. That's right. Wọ́n ti aseɛ. Bisa ho sɛ yɛbu wɔ atɛn no wowɔ daa nkwa ɛwɔ Awurade mu. Sɛ ɛtɔ bere bi aho yɛn na wɔn se mekasa ehu dodo. Mepɛ sɛ deɛ Baabolo no aka no ɛne deɛ wɔn nkonkron pɛ so ɔkyerɛ wo no wɔma kwan ma ɔkyerɛ wo. Amen. Amen. Yɛpɛ yi no wɔsi internal. Yɛbu atɛn no nkwa no wɔ mu. Mepɛ sɛ obi a wotie me no tie me yie. Tie asɛm no yie papapapapa. Wiase awieɛ abɛn. Wiase awieɛ abɛn. Yes. Ansa na mogya no wobɛtɔ mu no. Mewie abɛ describe Christ deɛ nso akyerɛ wo. Ah. Nti adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ni. Amen. Amen. Bisa Yesu ba ɔka kyerɛ wo. Ɔsɛ mo susu sɛ mo ɔda nkwa wɔ mo mu. Good. Na ɛno na di ne ho adanseɛ. Amen. That is the word from Christ mouth. Amen. Daa nkwa no a mo mo se mo wɔ no, ɛna adi ne ho adanseɛ. That is Christ. Amen. Amen. Nti at times mete hɔ na sɛ amanfoɔ sɔre. Oh. Ɛdeɛ yɛte sɛ mpaebɔ bi wɔ ha. Yɛte sɛ ɔsɔfo bi apia ha. Metumi bisa me ho sɛ ah na wɔn ankasa wɔn abu wɔn ho atɛn. Amen. Amen. Yɛn wɔn susu sɛ wɔn wɔ daa nkwa. Wɔn ka wurade ma ho. Onim deɛ korɔ. Obi a wokɔ wurade anim no wɔn wɔn mpena nɛteɛ. Ɔngyɛgye ne ho no no. Wokɔ wurade anim woyɛ lesbian wonyae. Ɔngyɛgye ɔhɔwɔ. Wɔyɛ aseɛ. Yes. Wɔ kurɔnfo kyɛ obi a etuo na nfa nkɔ obi soɔ. Ɛso yɛ kurɔnfo ɔngyɛgye ɔho. Ɔngyɛgye ɔho. Wɔn di adanseɛ sɛ nkwa no wonni bi. Tɛn a onni bi. Wɔte aseɛ. Onni bi. Wonni nkwa. Onni bi. Onni bi. Te asɛm no ye. Na akɔ letter S. That's right. That is salvation. Amen. You need to sit down and think. Sɛ Awurade asɛm anaasɛ Awurade awu ne ne sɔreɛ no, wowɔ mo kyɛfa. Salvation, that is the word. Amen. Amen. Mebisa o, yɛn ne yɛka sɛ ka nkwagye asɛm, ka nkwagye asɛm. Yɛbisa o sɛ the word ɛwɔ mu. Kɛsɛm no ye. Mekyerɛ wɔn a bɛfa kwan no so ɛnyɛ ahofadie. Wɔn a bɛfa kwan no so the same blood. Tadeɛ no sɛ sɛ ɛnyɛ tadeɛ bio. The blood of Christ. Amen. Amen. Ɔgye me so a mepɛ amen. Amen. Maame nhyɛ wɔ adeɛ. Na obi na tam wo tum. Sɛ nsuo no huru a na obi atam wo atum. Sɛ ɔyɛ wɔn kyɛn ase. Yɛn pɛ nsuo nso nsuo no ɛne ahono dada. Amen. Amen. Tí a sɛm ni deɛ bɛtumi de watom maame nkyerɛ Yo. Number one ɛne sɛ ɔbɛgye Yesu Kristo ayɛ dɛn adi na wagyae bɔne yɛ number two no. Sɛ ɔde aseɛ tí a sɛm ni magye Yesu adi number two magyae bɔne yɛ. Number three, mafa Yesu de no ayɛ me wura ɛne me kra agye nkwa. Wọ́n aseɛ ti asɛm ni yie. Number four, ma submit myself ama God spirit sɛ ɔmɛ control me. Ti asɛm ni yie. Number five, me ne Kristo abɔ mu awu asɔre me me nkyerɛ so wɔ honam bio. Wogye me so a mepɛ amen. I want to ask yourself. Mebisa o. Asɔre no deɛ ɔbɛkɔ. Wodin yɛbɛtwerɛ. Tutusuo dudu wobɛtua. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wɔtie me no nti ɛnnɛ adesua no ye. Amen. Sɛ wogye Yesu Kristo di na wogyae bɔne yɛ. So ɔde aseɛ mhm. na yɛnka ne sɛ wofa no sɛ wɔkra agye nkwa wɔfa no de no ayɛ ɛnyɛ sɛ wɔfa no de no ayɛ wɔkra agye nkwa na submit wo ho wɔsubmit ho ama awurade mm. wɔn nkonkoro bɛtena wo mu mepatɛ wɔte ase ma submit myself ama awurade fa bɛyɛ deɛ ɔpɛ wona bɔ mawu asɔre wona bɔ mawu asɔre woapa wo ho akyi wogye me so a mepɛ amen afei na na God spirit mm. Christ no o ɛbɛyi su ne blood mm. apam no adaa mu no obi na de to nsuo no mu mm-hmm. apam foforɔ mu nso no obi na de mogya no sɔɔsoɔ ɛnyɛ wo sɔfo dabi dabi kɔbɛ sɛ sɛ baptistfoɔ nyinaa gum wode aseɛ ɛnyɛ wo sɔfo o ɛna ɛnyɛ baptist nyɛ assemblies kɔbɛ sɛ sɛ ne nsɔre ma agum but wadeɛ Christ na mu ɔno ayi so ne blood gyeme so amen wagye adidi a bɛ pass through the cross wobɛ bɛtwam wɔ asɛnnua no ase hmm. na mogya no asɔɔ so wade aseɛ nti sɛ mogya no sɔɔ so a na wɔhyew sins ate wo kra ne padua no ho wade aseɛ afei na God spirit abɛ wɔ ka no amen Ebi ɔno sɔre a mede wo ne Yesu mogya mu no one no na ɛde ɔhwɛ Bible no mu efiri gya efiri ɔde sɛn Acts to Revelation sɛ obi tam obi nu Yesu mogya mu a mede wo ne Yesu wɔn bɛtumi de obi anu Yesu mogya mu. Asɛm a meka ne nan sɛ no nso. Amen. Tiɛ ni yie. Nti that letter no salvation. Mm-hmm. I want to ask everyone sɛ wowɔ salvation. Oh. Oh. Amen. Amen. Nti asɔre no a wotumi wa yɛfiri do prosperity no oh. wonim sɛ ɛhaw. Eh. Hmm. Wonim sɛ ɛhaw. Yɛhaw but wonim wadwene sɛ yɛto gyidie mu yɛto gyidie mu da salvation yɛto gyidie mu da repentance sɛ no nso but this world ɛkwan yɛ fa so kɔ saa atadeɛ no mu na mene wodi ho nkɔmmɔ no wogye me so a mepɛ amen ɛtɔ bere bi a ho na mehwɛ nipa yɛyɛ asɔre kɔfoɔ mm, kɔ asɔre but yɛnim awurade ɛkwan a yɛnam mu no yɛnim baabi a yɛnam wate aseɛ mm. mepɛ sɛ wo a wotie me tie me yie ne yɛkɔ letter what you mm. te asɛm no ye understanding adeɛ bi a woyɛ no you need to understanding sɛ wonte awurade ase a na awurade asɛm wonte ase a wobɛyera understanding wonsɛ ɛno nso yɛ spirit it's better for everyone to understanding God sɛ wonte awurade ase a o ɔbɛyɛ wo sɛ yɛdaadaa wo wonsɛ sɛ wokɔ school wokɔ sukuu na sɛ teacher kyerɛ wadeɛ na sɛ adeɛ no wonte ase a woyɛ a woti woyɛ a woti complete tiɛnie woyɛ a woti woyɛ a woti complete exams bɛba. Wobɛtwa zero. Wobɛfɛli. Wobɛfɛli totally. Wɔnte aseɛ. Tiɛniye. Nti adeɛ bi a woyɛ no, wohia understanding. Wogyina so a mepɛ amen. Wohia what? Understanding. Bebree ne bi. Ti nyamesom no ase. Nti asɔre na wokɔ no a wose yɛ pirikyi ɛna sɔfo awia de nyame asɛm ɔkyekyere me no wonte aseɛ ntia. Wonni nte aseɛ. Sɛ Peter te nyame asɛm ase a oh. Peter oh. ɔte nyame asɛm ase a ɔgya kodoɔ hɔ. Ɔte nyame asɛm se a ɔgya sɛw hɔ. Ɔte nyame asɛm so a wagya sɛ ɔgya fish hɔ. Ɔfiri sea ɛbɛ follow Christ wate aseɛ. Wogyeme so a mepɛ amen. Sɛ Mateo ɛte awurade ase a sika dwuma na ɔyɛ no o. Oh. Sika dwuma na ɔyɛ. Ɔgya sika no hɔ. Na ɔyɛ aseɛ di m'akyi na ɔhwɛ n'anim. Peter sɛ brother wotɔ yɛ dɛn wonim papa na ɔgyina hɔ no. Ɔsɛ ɔne hwan? Ɔsɛ deɛ Mose wɔ mmerɛm adiyifoɔ reka ne ho asɛm no, Mesaia wɔne Kristo no ɔna gyina hɔ no. Ɔka yɛ ara n'akyi ɔsɔreeɛ. Wanyɛ soɔden, ɔnsan n'akyi bio. Understanding spirit. Ɔte Nyame ase. That's right. Ɔne Jesus nante three solid years. Christ ama ɔmo money. Ɔte ase. Nso ɔmo nso anha wɔn. Ɔte ase. Ɔte aseɛ. Ɔte aseɛ. Kura that spirit. Kɛniye understanding dabi yɛ meka bi sɛ meme kura meyɛ nipa yi meyɛ nipa yi sɛ ɔne me nam na wantem ase a wobɛkɔ. Eh, good. So wate deɛ mekyerɛ no ase wobɛkɔ ɛne ɛne nam ɔmo yɛ sika ɛne ɔbɛka so ɔde aseɛ but sɛ woyɛ obi a wo check nneɛma bie w'ani to fam a wɔn sɛ papa yi adeɛ a wɔyɛ no ɛbɛboa me aboa nkyerɛ ma. Wọ́n aseɛ yes yɛ obi wɔ hɔ a yɛn nkyɛn ni. Pirempire nipa. Wobɔ wia yɛ a wɔsi fam hyɛ ama. Nhwehwɛm ni yɛn kɔ. Hu deɛ mi bɛyɛ. Wọ́n aseɛ mi nso mi nfa nhu deɛ ma yɛ. Tí a sɛm ni understanding is so important. Mesi sɛ ɔwɔ asafo mu a ade abɔ ho mpa yɛ yie. Nhwehwɛ nhwehwɛ awurade ma madom awurade ma wei fa no to hɔ. Good. Sɛ awurade fa sɛ ɔyɛ sɔfo na wonni nteaseɛ wɔ awurade mu a wobɛyera. Ɔfa sɛ ɔyɛ prophet na wonni nteaseɛ wɔ awurade mu a that's why he you perish. Amen. Understanding is so important. Wogyina so a mepɛ amen. Nti mesrɛ wo mesrɛ mo mmabaawa ne mmeranteɛ moma yɛntie awurade ase na yɛnhunu sɛdeɛ ɔsi teɛ. Gyeme so amen. Na yɛnhunu sɛdeɛ ɔsi teɛ. Te asɛm no ye. Understanding God mahada na mebobɔ so. Tiɛniye. The last word. Tiɛniye. Wọ́n ti aseɛ. Christ is safe. That's the letter X. X. Safe. Or serviceable. Good. Ɔyɛ obibi a ne bibi a ɔyɛ no ɔyɛ no yie ɔyɛ no unique. That's right. Ɔgye wo a wagye wo. Ɛno ano no. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Wọ́n ti aseɛ safe. He serve obi a ɔba ne nkyɛn biara no ɔgye no. So ɔyɛ savior. Wọ́n ti aseɛ that is a five letters. Amen. Ɔyɛ savior. Yɛ obi a ɔwɔ dwane kɔtoa no a ɛnyɛ ye. Oni oni nkwa biara na ɔde bi ama wo. So ɔde aseɛ ɛnyɛ ye. That is the five roads ɛkwan no a na Jesus nam mu anaasɛ ayarefoɔ no nam mu no obi kɔfa save obi fa understanding ɔde aseɛ obi nso fa ɔde sɛ internal obi afa judgement tí a sɛm ni na ɔmo nyinaa kɔ hyia hɔ. Gyeme so amen. Tie me yie. Mepɛ sɛ obi a wotie me no sɛ wofa gya a ne nyinaa wɔ ɛkama wo. Wofa S a ne nyinaa wɔ ɛkama wo. Wagye atom sɛ wɔbɛtumi agye wo. Wote n'aseɛ sɛ without him you are nothing. Ɔbɛɛ ne command. Wogyina so anɔpa amen. Nti sɛ Jesus ɛka sɛ I am the way. Wanka sɛ I am a. am the The way. The way. Mepɛ sɛ obi a wɔtie no ntie ne yie. Mo a moakokɔ Bible school ɛne adeade deɛ mekyerɛ mu monyɛ ama so na montie ne yie. Amen. Amen. Christ is Savior. Amen. He serve all ewiase nyinaa o. Ɛnwanwa o. Woba John 3 sisi a wɔse sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase sɛ ɔde ne ba ɔwɔ no korɔ no maa yɛn na obiara a ɔgye no di no ɔnyera obɛnya daa nkwa. Mepɛ sɛ wo a wotie me nnɛ hyɛ asɛm a me ne ɔkyɛ me nnɛ yi nso. Amen. Amen. Mepɛ sɛ mebisa wo ana so Awurade ɔsɛve wo anaasɛ ɔda so te wo bɔne mu ɛna ebi a wonya ntee n'aseɛ ɛna wonya nhunu nipa koro a wɔne ne nam no wonya gye wo self wɔde aseɛ ɛnkɔ hwɛ nsɛm afiri w'anum ba hwɛ deɛ ɔdwene wo tirim hwɛ deɛ ɛhyɛ w'akoma mu na ne meka asɛm bi mese bɔne bi wɔ hɔ a ɛde nipa bebree bɛkɔ gyam adwene mu bɔne akoma mu bɔne obi nhunu na watu fo ɔte aseɛ gye sɛ ate ansa nti Jesus nko a ɛnna hunu nipa adwene nti sɛ ɔnam na wonwiinwii a na waka deɛ woka woyɛ no akyerɛ wo wate aseɛ na suafoɔ di n'akyi na Yesu abɔ mpa agu paano num ama ne mmienu so ama nipa mpem num adi so ate aseɛ ɛna wɔn kɔ baabi na Yesu ka kyerɛ sɛ monhwɛ yie ɛwɔ Farisifoɔ no mɔka ho mɔreka ho afei asuafoɔ no sɛ ei wɔmpɛ sɛ yɛkɔ yɛbɛkɔ akɔdidi hɔ wɔmpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔdidi hɔ yɛmfa paano wate aseɛ wɔn Yesu sɛ dɛn nti na modwendwene no mo akoma mu sɛ mamfa paano dɛn nti na modwendwene mo akoma mu saa ɛsɛ ɔma nka mena mpie wɔn ano o owura fi nnipa mpem num ne paano dodoɔ paano num ne nipa dodoɔ a wɔn di yɛ ne asɛ mpepew a adɛn na monhunu sɛ ɛnyɛ paano ho asɛm mɛsɛ monhwɛ mu yie wɔ Farisifoɔ no nkyerɛkyerɛ ho gyeme so amen na yɛ mmɔre a ɛka sɛ ɔde aseɛ yɛwɔ nkyerɛkyerɛ no bi wɔ hɔ a ɛka te sɛ mmɔre a aka wodi ɛnyɛ yɛ gye sɛ ɔto gu asɛm paa na mɛka kyerɛ no na ebi ne Church of Christ foɔ nkyerɛkyerɛ ɛka ɛyɛ mmɔre ka ebi ne Yehowa Adansidifoɔ ɛyɛ mmɔre ka wotɔ tia a ɛmmoa wo ka kyerɛ nipa sɛ Yesu ba na nipa nsakra n'adwen na ɔbɛgye akɔra hyɛnyɛ wɔ nyansa bɛyɛ na wɔm. Ah, ne nwanwa ne nwanwa. Ah. Kanyame asɛm no nipa nyae bɔne adwamamu a wɔte wɔn firim. Ɔyɛ sɛ na ɔbɛgyina ɔta kyɛtwam nso ɔnyɛ proof. Tí a sɛm ni yɛ wɔ mɔrika o yɛ wɔ mɔrika sɛ ɔbi gyina bɔnten na ɔpirikyi na ɔnkanfo Yesu Kristo na ɔkɔndam no a saa nipa no mɔrika paa ne kura no no. Ntie. Ntie. Ɛtɔ da bi a ahomadiafoɔ yi sɛ mi hu wɔn metaa hu wɔn ɔbɛka saa nso ɔnim hwee. Mepɛ sɛ anɔpa yi baabi a wowɔ baabi a wote wotie deɛ meka no nti ɛkwan no mu no ɛna ne ɔmofa so kɔ nsuo no mu ɛna nsuo no nso wɔ so every blessed year bɔfoɔ no sane na ɔbɛgye mogya no a na ɔde abɛhono no nti wɔn no deɛ wɔn hu sɛ nsuo ahono but in the sight of God is the blood. Amen. What do you say? The sight of God oh, is the blood. Amen. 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 The person be a wotie me tie me is the blood. Now, the same road ɛna ɛnam so. Obi a ɛmogya no nsuo no ka no no, wɔde ka atɔm no, n'ani afiri a n'ani te. Ohuru adeɛ. Wogyina so a mepɛ amen. The same as we Christians. Sɛ ɛmogya no nya sɔɔ so a, wɔne te baako ne Paul. Oh. Wɔyɛ aseɛ baako ne Paul Acts chapter 9. Ɛmmerɛ Damascus Jesus frɛ no no ɔfrɛ no no Bible sɛ toa so ɔyɛ blinded. Wɔkyɛ sɛ Ananias Ɛbaeɛ ɔtene ne nsa wɔ ne so ɔkaa sɛ, Onua Paul, Awurade Yesu oyi ne ho adi kyerɛ wɔ kwan mu sɛ hunu adeɛ. Bible sɛ toa nsi hɔ a na scales abɔn afiri n'ani so tɛmtɛm. Mogya no aka no. Mogya no aka no abie n'anim wɔ hu sɛ no saa saa deɛ no di akyerɛ nkwaseasɛm. Wɔde aseɛ Farisifoɔ nkyerɛkyerɛ no efura n'ani. Wɔde mmɔreka na nam. Wɔde mmɔreka na nam ɛna ɔyɛ ayesɛm na Jesus de aka na wɔn mu tam. Na ɔbue ɔbu dikyi wɔkyerɛ wɔde aseɛ wɔsi waware afei na ɔne ne yere wɔ hɔ ne mu. Wɔsi sɛ owura nkama ba paapa nanso afei na matɔ nantwie mekɔ so ɔma ahoɔden ahwɛ. Wɔn nso yi wɔn ho ano. Te papa yi a Linus no, monkɔ kwan so, nkwanta so, nkwantanaa so, monkɔ hwɛ nifirafoɔ, mpakye, wate aseɛ, abubuafoɔ, na momfa mmɛhyɛ fie ha ma, na wɔmmɛdi m'aduane no, na mammɔ kaa ngu. Mpakye, anifirafoɔ, ne mmubuafoɔ, wɔn a wɔmfa wuwuo no, ɛne me ne mmienu. Wate aseɛ, yɛn na ne yɛasra de nsuo no ho no, ne hia nsuo no wɔ soɔ. Yɛhia nsuo no wosoɔ. Wọ́n yà sẹ́, bẹ́sẹ̀ sáwọ́ ẹ̀yẹ nsuo no wosoɔ bi o. Ètò accept Christ sọ ọbẹ̀gye Yesu Kristo ayẹ dẹ́n adi. Na wọ́n jẹ́ ìbọ̀nì yẹ hallelujah. Amen. Tí a sẹ́mi ni na wa pass through cross na mogya no ɔso tam Jesus ni wei ɛmu sɛ nokorɛ aberante wagye no di aberante wagyae bɔne yɛ no ɛwɔ sɛ mede mogya no sɔ ne so so ayɛ aseɛ na mogya no wash your sins na afei God spirit nso abɛ welcome na ɔbɛtena mu afei watwam afiri atemmuom wate aseɛ watwam afiri fa hene atemmuom nkwagye abɛyɛ ɔdea gyeme so amen nkwagye abɛyɛ deɛ salvation wanya afei nyame bɛma wo nteaseɛ gyeme so amen wasave wo life afei wo nama woyɛ free mepɛ sɛ nnɛ ebi a woyɛ lecturer mhm. ebi a woyɛ judge ebi a woyɛ police and soldier commander mefotu a mede ma mebusa wo question sɛ ɛmogya ne watɔm ebi asɔwsɔw wogyina so anɔpɛ amen ebi nya nsɔwsɔw woyɛ abrɛ gu to Hebrews 13 verse 11 and 12. Hebrews chapter 13 verse 11, 11 and 12. And 12. Na mmoa a bɔne nti ɔsɔfopanin de wɔn mogya kɔ kronkron mu no. Kɔ kronkron mu no. Wɔhye wɔn afunu nsra no akyi. Nsra no akyi. Na Yesu nso. Na Yesu Kristo nso. Deɛ ɛbɛyɛ na ɔde ɔman no mogya. Deɛ ɔno ɔde ne mogya ate ɔman no ho nti. Ohunu amane. Ohunu amane. Kuro no pono akyi. Kuro pono akyi. Ɛno nti momma yɛmfiri adi nkɔ nsra no akyi. Ah, nsra no akyi. Ne yɛnkɔ soa na hohora. Wogye me so a mepɛ ame. Nti da bia meka sɛ Kristo nti me yɛbɔ me a memfa ho. Kristo nti wodi m'atam a memfa ho. Wogu m'anim ase a memfa ho. Gye me so ame. Nkwa no nea manya. Nkwa no oh. Sɛ sɛ megyina hɔ yi I'm free. Amen. I'm so free. Amen. Da bia m'ani gye o. Me tirim so yɛ me dɛ. Eh. Masa obi nana ne nana sante hena obi papa no no a wɔsɛ sika afam nam hɔ wɔn a twi nana kaa ne moto yi ba a wotumi sɛ tirimudɛ kakra wɔm ɔpɛ so akyerɛ sɛ kurowura ɔbɛn no wɔde aseɛ yɛhwɛ wɔn a twi moto display wɔn display kwan mu wɔn hwee hɔ hwee hɔ ɔno wɔ lidi nana wo lidi hɔ. Wadi ase wote hwee hɔ wɔnsan wɔntwe wo a you be in trouble. Ɔno wa lidi na na wo lidi wa. Wo lidi wa ɔmo nipa bi na ne nam. Wadi ase yes mpɛ sɛ nɛ nti sɛ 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 ɔyɛ Nyankopɔn ba ma paa ɔsɛ ɔmo ani gye ɔsɛ ɔmo ani gye ɛnna ɔpɛ yi mekasa kyerɛ nyansafoɔ. Mekasa kyerɛ nimdeɛfoɔ. Mekasa kyerɛ wɔn a wɔpɛ daa nkwa sɛ, Monnane mo ho mmra Kristo hɔ. Ɔno na mfomso fafiri oh. ɛne ɔgye a wɔde bɛgye nipa ɛwɔ ne hɔ. Wɔte aseɛ? Hmm. Ɔno ɛne mfomso fafiri ɛne ɔgye a wɔde bɛgye nipa ɛwɔ ne hɔ. Nipa bi ntumi nfa bɔ ne mfiri. Hmm. Nipa bi ntumi nyɛ nkwa. Leader biara ntumi mmoa wo. Ɛyɛ only Christ alone. Only Christ alone. Me nua ma mo akwantuom. Sɛ me pirikyi a ɔho yɛ na mpɛ sɛ meyi mo di atum. Ti asɛm ni yɛ hwɛ. To wiase wate. To wiase. wiase pɛ sɛ mogya no bi bɛsɔɔ so. Asankragwafoɔ motie me. Mefotuo a mede ma wo ni, mesrɛ wo pa ho akyi. Pa ho ebi koraa no aba Yesu mu pɛn ɛna wasa akɔ wiase because sɛ yɛfrɛ no ɔdomfoɔ nti ɔyɛ ɔdomfoɔ grace adom ahyɛ no ma you need to turn back home ka kyerɛ sɛ awurade me ne ɔbaa desafoɔ no ayɛ adwuma baako maba sɛ ne papa gye no a me nso maba ɔyɛ sɛ brɔda brɔda da bia meka kyerɛ nsɔre ma sɛ yesu mogya no a mode pete kitchen no monyae wate asɛ kookoo no a wɔyɛ no a da bi akɔgyina wura mu a mede yesu mogya apete so no gyae kookoo no ɔnyɛ bɔne ɔhia adwensakra wogye me so a mepɛ ame sɛ bible ka sɛ kame ayɛ sɛ ade nyinaa na ɔde mogya te ho a ɛnyɛ yesu time yesu deɛ ne deɛ ɔse monyi wei na monom yɛn ne apam adeɛ a nnipa bebree nti ɔhwie gu ama bɔne fafiri wankasa no kios nsa no so yɛmfa yesu mogya no mpete adwene so makɔfa me nam aba yesu yɛ mede mogya no pete so gya saa nsɛm hunu no wɔse sɛ mogya hwie gu ama bɔne fafiri anɔpa yi mede ma no si dwo yɛnkenka quotation Adiyisɛm 5 verse 9 and 10 Adiyisɛm 5 9 and 10 Revelation chapter 5 5 verse 9 9 and 10 and 10 Ɔse na wɔtoo dwom foforɔ sɛ wofata sɛ wogye wofata sɛ wogye ɛde anwoma no na wobue ne nsɔ wobue ne nsɔ ano ɛfiri sɛ waku no waku na wode wo mogya no atɔ yɛn ama Onyankopɔn hallelujah wɔso de mogya no ayɛ deɛn wode atɔ yɛn ama Onyankopɔn ama Nyame afiri mmusua ne ɔkasa mmusua ɛne ɔkasa ne kasa ne nkurɔfoɔ ne aman mu ɛne aman mu wayɛ wɔn ahemman wayɛ wɔn ahemman asɔfoɔ ɛne asɔfoɔ ama yɛn ama yɛn Nyankopɔn na obɛdi asase so ahene gyeme so kasa amen amen ɛna waka no Christ o asɛm wei wɔnhwɛ a wonte aseɛ da ɛbɛ wɔ sɛ John chapter 5 ɛna subira ɛna bɛsɛ dɛ subira wode subira subira saa na wakɔ bonsam gyem wonte aseɛ aseɛ a good salvation day nyame asɛm papapaa no ɛhyɛ hɔ saa na meyɛ apakye wate aseɛ na meda deɛ ɛde nkwagyeɛ ba ho nso na menhunu kɔsi sɛ owura bi a wɔne kristo bɛsɔ me nsa gyeme so kasa amen ɛka kyerɛ me sɛ sɔre na nante no wayɛ apakye akyɛ wɔabubua ne akyɛ ɛna menom wi bio mene apɛtɛsiɛ ntam ate sigaret mmɔba no I'm free gyeme so amen alcohol bɛgu so sɛ dɛn ne kɔsɛ awia metɔ bi wate aseɛ deɛ ɔno yɛ alcohol no ɔkɔ gyam wo nso a wonom nso wokɔ gyam deɛ ɔyɛ sigaret ɔkɔ gyam wo nso a wonom wokɔ gyam deɛ ɔyɛ cocaine ɔkɔ gyam wo nso a wonom wokɔ gyam deɛ ɔyɛ bɔs kɔ gyam wo ɔba a wokɔ da hɔ ne bɛrima a wotua sika mo nyina gyam. Amen. Amen. Ti asɛm ni jo menyɛ nwie deɛ adisɛm adisɛm 1 5 and 6 na memfa nsɔpɔto na mempɔn. Ne Yesu Kristo a ɔyɛ dansefoɔ nokwafoɔ ne awufoɔ mu abakan ne asase so ahene sodifoɔ Sodifoɔ nka mo. Asomdwoeɛ nka mo. Deɛ ɔdɔ yɛn. Deɛ ɔdɔ yɛn. Na ɔde ne mogya adware yɛn afiri Na yɛn ɔde ne mogya adware yɛn afiri yɛn bɔne mu. Yɛ ahemman. Ha, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Yɛde sapɔ, samina, yɛde dware. Dware. Ɛyi honam ani fi. Pa, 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 pa. But ɛnware ɔkra. Yɛde sapɔ, samina, ɛne nsuo si nneɛma. Ɛyi honam ani ataadeɛ fi. But ɛnware ɔkra. But ɔkra deɛ, ne ho gu fi a, yɛde mogya ɛna dware no. Na nyɛ mogya biara kɛkɛ o. Apɔnkye mogya, nipa mogya mu odu kyɛn no. Kraman, nipa mogya mu odu kyɛn no. Nipa baako mogya bɛtumi agye mmoadoma nyinaa nkwa. Gyeme so amen. Ampankɛse wɔnkɔfa dwanini baako sɛ bɛsɛvu nipa. Ntumi. Nti nipa bi a ɔkra sɛ bɔne a ɛwɔ hɔ no ɛbɛkɔ a ɛyɛ the blood of Christ. Na wɔsi ebi dware no. Adɔfo, wohia adwareɛ papa. Wohia mogya dwareɛ sɛ yɛbɛdware ne ate ho wɔ Yesu Kristo mu. Yɛwɔ asɔfo bebree yɛasɛ wɔn da so yantam wɔn fie mu. Yɛwɔ so many pastors yɛ wɔn da so yantam wɔn fie mu. Ɛna anɔpa yi mekamfo Yesu ama wo. Aberanteɛ, dwane na gye wo kra wate. Bɔ mmɔden mmɔden sɛ mogya no wobɛsrɛ me adi asɔɔ so. Bɔ mmɔden sɛ wobɛdwane aba asɛnnua no ase. Bɔ mmɔden sɛ wobɛba Yesu Kristo hɔ na wapagya sɛ so owura maba maba menkɔ bio. Ɛnɛ anɔpa yi, only Christ can save your life. You need Christ than anything. Forget about the worldly things. Forget about the money. Forget about the husband. Forget about the America, Italy, Belgium. That is uh, nothing. Forget about the money. Only Christ you need. Amen. Only Jesus Christ you need. Amen. Wọ́n ti sọ àmì pẹ̀ amen. Amen. Heaven wɔ hɔ o. Obi a bɛka kyerɛ sɛ heaven wɔ ɔboa. Ɔboa. Anɔpa yi mekamfo Yesu ama wo. Anɔpa yi sɛ wobɛgye Yesu adi a ɔbɛtumi de ne mogya no awɔhye wo sɛn. Yɛyɛ paa nso yi yɛdeɛ subura no yɛdeɛ ɛndeɛ so kyerɛ po ɛho ne ɛdeda. Adeɛ a yɛhia ɛne sɛ yɛbɛgye Yesu Kristo ayɛ dɛn adi. Gye ne di. Sɛ wode w'akoma nyinaa ne ɔkra ne w'adwene nyinaa bɛdɔ Awurade Onyankopɔn na woadɔ ɔyɔnko sɛ wo ho a, ɔbɛgye wo nkwa. Gyeme so amen. Ɔsɛ sɛ wode w'akoma no paa mu ka sɛ Yesu Kristo ne Awurade, Onyame anyane no afiri awufoɔ mu a, ɔbɛgye wo nkwa. Awieɛ ni o. Dodoɔ Wokra nneɛma de ba Ghana ha. Yesu Kristo san ba bio abɛbu awufoɔ ne ateasefoɔ atɛn. Adɔfo, Nyame ɔnhyira wo na Awurade nyɛ ɔkɛse. Nyankopɔn nhyira wo.